Yi yɛ ɔyɛ victim, ɛyɛ sɛ yɛatarget no ama yɛ ne nneɛma, yɛdwiri ne nneɛma agu. Nti ma yɛnkɔ no hɔ na yɛnte aseɛ ɛyɛ de ade na ɛkɔ so wɔ hɔ. Area no yɛ area bɛyɛ si Kurofrom, Kurofrom, Kurofrom ɛhefa pɔte? Kwabena Maakyɛn. Na adeɛ kyi yɛ sɛ wo ho yɛ deɛ? Nyame adom. Na adan deɛ na asi wɔ hɔ a videos a yɛhu ha yi ɛnyɛ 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 adeɛ. Post office n'akyi, masalachi bi wɔ hɔ no, wɔn power house bi wɔ nti yɛn nyinaa ɛyɛ government land na kyesi bɛn sɛ anka yɛne filling station bɛyɛ opposite, but wogya filling station a, wobɛhu sɛ ɔmo bɛdwi asase bi so. Ɛyɛ hɔnom asɛm na yɛreka na sɛ ɛhɔ na nkurɔfoɔ bi de kaa fi keme ɛbaeɛ sɛ wɔn abrɛ letter sɛ ɛyɛ sɛ masa obiara mfa letter mmerɛ sɛ yɛntu ne hwan. Ɛna wɔn sɛ wɔn de wɔn ka kyerɛ sɛ yɛ obiara mmerɛ mu sɛ muntu a, yɛka kyerɛ mo sɛ yɛma mo 2 weeks sɛ so na sɛ mo anyi mo nneɛma a, yɛba ɛ mo nneɛma na sɛ ama sa obi kɔ ato nsia, ntumi nfa 2 weeks ntu mu ɛma ne yie. Na saa na mo ka deɛ a, ɛna mo de mo ba bɛto kyerɛ wa ne ne mma. Ɛna me kaa no, yɛn nyinaa yɛ ho sua de yɛ si na ɔmo tu kee me kaa no na ɔmo kɔɔɛ kwansi 2 weeks yi pɛpɛɛpɛ. Meda fie, meda hɔ na mo fa se baako yɛ provisions wɔ traffic light na aseɛ fɛ na dɔma. Ɛna ɔsɛ ɔfɔ ɔfa sɔre ne yɛ ma ma hu sɛ ɔmo de machine yɛ ba abɛsi mo asaase no so mmienu a ɔmo bɛdwidwi mu container. Nam sɛ, ah, me sɔre ba na me kura na me me sɔre ba na me de food ba no, nam sɛ ma saa dɛ mo wa sɛ bɛtwamafoɔ ɔmo ahyehyɛ soja uniform, obi akuta AK-47, okuta kuta sɛ pistol. Masa meboa asɛm a meka sɛ ntwa na metwa Nyankopɔn no mi. Hey, sogyafoɔ ne AK-47? Ah, wɔn abobɔ soja uniform sɛ asɛm a meka sɛ ntwa na medeɛ Nyankopɔn no mindi na me ɔmo me mewura so ɔmo nam sɛ masa mentwe ɛbɛ ɛda no na obi de bɛyɛ mo ne force saa deɛ ɛna ama m'ani asi no. Me nkoa nti mekɔ a mekɔ na meyɛ dede. Ɛna eliafoɔ no, ɔmo a ɔmo dan hɔ no bi te baeɛ. Ɛhɔ nso ebi nso shop wɔ hɔ na ɔmo tete baeɛ na sɛ yɛka no deɛ, ɔmo adi ka start a ɔmo egyi ebi kɔ da, ɔmo gyi gu nipa so. Ɛna yɛ yie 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 nti deɛ ɔmo ase ni bɛsɛn no deɛ, ɔpanyini ɔmo sɛn no. Ɛdɛm a makɔfa Saturday na mede bɛyɛ adwuma ama obi, mpaboa ase ne mpaboa no, ɔmo asɛn no nyinaa. Nti deɛ sɛ ɔmo sɛn no deɛ, ɔmo sɛn no. Nti ɔmo aclear, ɔmo aclear hɔ nyinaa abubu? Aa, containers ni bi aka abɛbi mu de ahopopoɔ apepa so. Bakyɛ, kyerɛ yɛn exactly that area no, specific area na saa sɛ mo ka. Okay, sɛ bɛsɛn okɔ sɛm roundabout a, Roma asɔredan no, bɛsɛn Roma asɔredan no yɛ opposite. Ɔyɛ si ni structure bi wɔ hɔ. Saa building na yɛsi no ɛhɔ naa. Baabi a ɛyɛ ana wɔn a wɔn load kɔ? Yes, ɔpanyin, ɛhɔ a. Ɔmo, yes, ɔmo mo kɔ some roundabout ne Mako no, ɛhɔ naa na ɔmo ayɛ saa ɛyi no. Ɔmo ayɛ saa, ɔmo de awudi na bi die. Eti ɔmo de dɛ ɔmo de letter brɛ mo sɛ mo prepare no mo ntu? Letter, ɔpanyin, obiara nsa nka letter kɛmɛ ni bi ani bɛ obiara ni ɛbɛ yɛ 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 biara. Aw, bakyɛ, meda ase. O deɛ, maame ne gyina so na me ne the mayor, yes, ɛde ma Kumasi Metropolitan Assembly, me nua Richard, Honourable Richard Kwasi Ofori Agyeman-Boadi Zuba, King Zuba. Maame ne ni nkɔmɔ aha. Wɔn deɛ, Kurofurom deɛ na ɔno ara na ɛbaeɛ na ɔsi Kurofurom atena hɔ baa baabi a atena hɔ no bɔbɔ so na Kurofurom ka ho. Nti baabi a ɔkan mi yɛ show so onim. Chief, good morning. Good morning, Sir John. What to say? Nyame adom, biribi abɔkɔ. Nim sɛ weekend no ne pressure wɔ mu. Adwuma a wayɛ, ɛbɔ aba so paa for that adwuma a so far wayɛ adwuma. Traffic light yi anaa no bɛka sɛ wo fix wo soso afix fix bi akama ne nyinaa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛkɔ yie. Nti yɛbɔ aba so. Yɛnim sɛ bebree wɔ anim a ɛreba na baabi a me nua yi ɛkyerɛ yi ɛyɛ baabi a meyɛ very sure sɛ wonim saa area hɔ paa. Ɛsɛ, yes, ɔse KLM. Yes, deɛ ɔkyerɛ no sɛ ɛhyɛ KLM asɔre no hɔ no. Baabi a New Tafo Post Office no wɔ no Ɛhɔ a. ɛne Nkane na DC Video Center. Yes. Ɛɛ n'akɔ ano mu hɔ. Ɛɛ Mpatsɔ nyɛ hɔ. ɛhɔ na Ɛnyɛ woka yi hɔ. ɛhɔ na woka yi. Wo wofiri na wode kɔ tɛtɛ mu fie hɔ. Ɛ Zuba, wode sɛ kuro from deɛ wei wobɛsɛ ɛnyɛ nwanwa. Ɛɛ Ɛhɔ a na wadi sɛ hɔ na agorɔ mete. a aha nti Sɛ wonim hɔ na hɔ. mete. Aha. Na deɛ asi deɛ deɛ asi deɛ ɛnyɛ pleasant. Saa ne yɛbɛka no. Menkyia w'atiefo. Menkyia w'atiefo. Na ɛno da anwummerɛ bɛyɛ 7:30 ɛna metee saa asɛm no. Mepa mo kyɛw. Saa dwumadi no kɔɛ no kee me nsa nim. Ei! Ɔse KMA foɔ kaa ne baa hɔ na Ɛnyɛ ɔmo nso ɔmo firi KMA. KMA KMA nsa nim. Ɛno da KMA kaa bi ankɔ hɔ. Incident no siiɛ no ne yɛmaa KMA operations fo no kɔ bisaa mu sɛ deɛ yɛateɛ ni ɛna ɛkɔ. Ɔmo a ɔmo baa hɔ no ɛnyɛ KMA fo. Me mente a meteɛ ne sɛ menim ɛne sɛ national security fo no kɔyɛ saa adwuma no sɛ KMA nsa nhyɛ biribiara. Yɛ sɛ Obiara wodeɛ ne KMA wo bi wontumi nyi ho ano. KMA nyi K K KMA nyi nsa nim. Menim mente efiwura no menim no menim nipa so a hɔ koraa yɛ ne dea. And nobody will go and do any demolition from KMA without my permission. Ei, Wote aseɛ? mate aseɛ. Mate There's deɛ no woka way sɛ obi bɛkɔ kodi kodi de KMA de bɛkɔ kodi dwuma a saa adeko a menim. Wonim akɔ na ɔsɛ nkyɛkye no. KMA sanction saa demolition no. But area no saa ɛhɔ no nyɛ KMA koraa sɛ bi ayɛ aban Ɛyɛ asase. KMA dwe ɛyɛ KMA dwe No, mepɛ sɛ mehu sɛ saa ɛhɔ no nyɛ sɛdeɛ wonim as mayor no ɛnyɛ aban asase. KMA ni any control biara wɔ saa area no a yɛka ho asɛm yi. Na sɛ aban asase koraa sɛ aban no representative a ɛkɔ ni hyɛ nsa ne KMA. Ana Ano nti na ma mebusa sɛ sɛdeɛ eti sɛ aban asase mpo a sɛ ne papa mu a ɔsɛ ka KMA ne kɔdi saa adwuma no. Ah, yes, exactly. Yes, you are right. Sɛ ɛyɛ aban asase a wɔsɛ nti Deɛ aban agyapadeɛ wɔ hɔ a menim sɛ ɛwɔ hɔ yɛ post office fɔ. Ɔmo asa na no post office no sɛ ɔmo bu nipa ho bia na. Dɛbi, dɛbi, wɔn antakye wɔn ankɔ hɔ. As far as the best of my knowledge, aban asase wɔ baabi a na obi agyapadeɛ si so a asɛm na ɛwɔ no yɛbɛma no atu anammɔ. Na wei deɛ me deɛ mete yɛ abɛyɛ no 3 sɛ yɛsɛ yɛbubu obi dan ne yɛbobɔbobɔ KMA bi nti ɛno akora ma public relations department no ɛrelease statement sɛ deɛ akɔ so wɔ no yɛnim ho hwee. Enti ɔmo nim nipa no asase no yɛ ne deɛ no a ɔmo te no ama apolisifoɔ na ɔne ɔdɔm bɛyɛ saa de na wakyerɛ. Okay. Okay, me deɛ mo yi mo ho firi saa asɛm yi, mo twe mo ho firi koraa sɛ mo ɔbɛtumi nipa no ama apolisifoɔ so asɛ ɔmo adeɛ. Maame Ɔmo ɛna nim nipa ɛna kɔ- ɛmu wɔn sɛ ɔsɛ sogyafoɔ ne atuo ne adeɛ a AK-47 ɔmo de ba Ɛna hɔ nyinaa ne mekyerɛ sɛ mekyerɛ sɛ oni sɛ ɔmo te ɔmo nipa kɔ a ɔhɔ yɛ ne dea. Mebɔ a ana ɔmo ntumi nkyɛn nipa kɔ a ɛhɔ yɛ ne dea kɔfa a nipa no baa hɔ. Me nua Ana- ɛ me nua yi wɔ so a nti nkɔmɔ a yɛdi nyina ɔno nso tie bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛte ne ho ase no. Ɛ ɛ wei de, chief me wadaro ma o maame musa no sɛ wɔn mo bɛrima mo nim sɛ mo nim deɛ asase no yɛ ne dea. Ɛbi ɔpɛ ni kɛse yɛ nim de asase no yɛ ne dea. Ɛyɛ obi fie a yɛato wɔ afɔ na obi bɛ ɔtɔ ɛtɔ fie na wɔn abubu. Eti mo ɛhɔ na mo occupy no, mo te saa asase no so ne yɛabɛyi mo firi hɔ. Asase so dada ɛyɛ government land. Yɛte titi pɔpa esi so ɛna post office nso si so ɛna maserati nso sisi so. Eti wohwɛ a wɔn mu bɛyɛ kwan kwan wɔn mu bɛ tutu ɛkwan nyinaa ɛna wɔn sa bɛyɛ sɛ ɛkwan no yɛ bɛyɛ no ɛyɛ government land na mo te so. Eti anytime bi a ban hia n'adeɛ bi no wɔn bɛgye na asase na so yɛ kwan dadaada yɛnim a papa tu etua yɛtua no yɛ yɛ tu so. Chief. Sɛjɔ mbatɔ ma bisa me nua no time bɛ na ɔwɔ saa nsɛnkaeɛ no nyinaa kɔɔ so afe wei yɛ. Mepa kyɛw na bo ayi efi bi si so ɔmo bɛtɔ na ɔmo abubu ɛna ɔmo ato afa o efi ni sɛ efi wura mo ayi obi akɔsɛ yɛ adeɛ adeɛ ebi no ɛna yɛ kɔ yɛ sɛm sɛ ɔnyɛ ɔnyɛ ɔna bo mi nim no. Okay, toba ase na toba ase na kyi mu na me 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 nte ase yɛ. Na wo a wokasa no, yɛ sure sɛ wonim sɛ baabi a wokasa no, medi agorɔ wɔ hɔ na woto mu nyinaa wɔ. Mɛba. Ah, me Ɛnyɛ woto mu mpɛtɛm hɔ a. Ɔse ɛnyɛ oto mu oto area hɔ a. Ah, baabi a o esi ne building structure yɛ ɔpa house na akyi. Ɛɛ, minimum minimum paa yi, minimum paa yi. Yeah, Nti na abusua agyapadeɛ si hɔ na ɔmo atɔn ama obi, ɛnyɛ saa? Ah, ɛna ɔmo ato wɔ. Eti nipa no a watɔ no ɛna ɔne mu ndi nkitaho ɛna wawa abɛtu mu afi hɔ? Ne mu nipa korɔ, but the ne tia no sɛ kɛmɛ mo sɛsi kaa no bi bɛsii so daabi mo ɛmɛtɔ mu a na ɔdi anim, ɛna ɔno mɛma yɛ tu sɛ ɔne sɛgɛni baako eti na mi fi dwa mu ba. Dabɛ. Ɛna ɔne 2 weeks pɛpɛɛpɛ, on the 25th no, ɛna ɔne 2 weeks pɛpɛɛpɛ ɛna ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔmo de letters abɛɛ sɛ yɛn tu sɛ ase so na ɛyɛ so ne yɛn sɛ masa obi anfa letter bi amuna wɔ biara sɛ yɛn tu yɛnim hwee. Ɛna ɔsɛ ɔkɛ yɛ de yɛn aka akyerɛ mo yɛde letter aba o, yɛmfa letter maa yɛ, yɛma mo 2 weeks ɛso a letter mo ntu sɛ yɛde ɛba abɛsrɛ mo dɛpadeɛ. Ɛna mo sɛ ɔmo Okay, na kyerɛ sɛ ɛhɔ no ɛnyɛ mo a mo gye tum sɛ ɛhɔ nyɛ mo dea? Ɛyɛ government land ne ɛte so, ɛyɛ abɛyɛ sɛ ase yɛde ne ti fo. Ɛyɛ aban asase. A ne ɛte so. Yoo, mo ma baako mma anɔpɛ yi, baako mma yɛma physical planning fɔ no mɛhwɛ sɛ ɛyɛ aban asase a yɛde ho anam a yɛde to a yɛde bɛboa mo wɔ hɔ. Why? Na Yo. Why? Nti Why? Nɔba. Kwabena, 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 yɛnyɛ ne saa wae. Yɛnyɛ ne saa na chief nso so nhwɛ na ɔmmoa yɛ. Chief, yɛda ase paa na Yo, meda menim sɛ fiada nso so yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra ne ahwɛ the week ahead. Sɛdɔ memenda wei so mefo afidie yɛn sɛ memenda wei obiara nnie ne store the whole of Kumasi ɛfi anɔpa akɔka awia 12 o'clock. Yɛde nsiesie atwa fɔ koraa ɛde bɛgu akwa mu. Yɛyɛ massive clean up exercise sɛ yɛyɛ no Kwasiada no. Memenda wei no deɛ, ɛno ne na ɛyɛ kɛse paa. Ɛno na yɛde bɔbɔ ho atwa fɔ ɛde ahyɛ nansanten ma adɔfo yie no ase. Nti ɛsɛ memenda wei mu obiara mbie ne shop. Chief, yɛda ase paa. Ɛnora nso na birthday no, nanka mehwɛ sɛ party no koraa nanka bɛyɛ yi anaa weekend yi a. Ayo, na meyi nso ɔnwe nam nti ɔda. Oyere so ɔnwe nam nti. Nti ɔda. Ati chief, yɛda ase paa nɔpɛ yi for the intervention. Thank you very much. Ɛno yɛ deɛ ɛteɛ no saa na ɛteɛ. I mean, yɛwie a ne nyinaa no sɛ yɛbɛnya solution.